Abusafo titubika asante so obi kire efa ya dure na ya kakwa no ene twedi ampada woroma wayi ya dia nyina na jasi tribu ekoba edina ma Asanteman kuyo Finland na bebe ya duro bi wo sasa ade efa na di ka ye tuntum na sese ya yesika ase nyina ne se akonya da mpaya yana atuna nanom ne besewie na afa ato adi bresa de di kan ye program na atena akonya kese ye so ye to so mielu so sa wodi na na akoi ye bagina tum ana ya nyi ntum no eno no nya ni GSM eno ti na ya na mpanifo efira tuntum na ekira se ye ni abere na afa ye nya gini tum wie na bo hu sika ya egu ya na asante amamele mu no na ekira se atadwe ya te den ne twedi ampada woroma wa mai opanyina obatena akonya kokko so sipimu akoba Asanteman kuyo hene brecho na etiebe ya ba akwaba. As you can see, and as I explained to you earlier, now you can see we have changed into very glamorous attire, and it shows that now we are happy because we have a new king in the person of Nana Ekoba Supremo Jasijima.
this program. And we're going to begin by introducing to you the elected executives of the association, so that everybody will know who is who and who occupies which position in that order. Sadi amamera ne amane asia no yeyi nanana mu wie se ya na aka akrachefo ananim diefo bi a onso ta akire na obaboaboa atoto neyema ama ahemfie aniama asisi ano na bebia yaduri eye saafo no na ye babo ohudin na edo o makere amansa ene nananom. As you all know, Ekoba Supremo Jesse Jima, the king of Asanteman, Finland. In the modern society, we say the president of the union. And then we have his vice, as we say in the modern terms, Nana Mensa Abrampa. Nana, you can give a wave so that people recognize you as such. Asanteman yanio, Asanteman yanio, yani kari asi ayo. Nana just the people come when you We have financial secretary of the association in the person of Mr. Opon Kwachi. Mr. Opon Kwachi. Mr. Opon Kwachi. He handles all the financial. We have the secretary of the union, Mrs. Achre. AKA Achre FM. We also have the deputy secretary in the person of Mr. James Makion. My honorable self. Okay. The next person is the organizing secretary of the association. Ebenezer Amoni Kofi. Nana Nifahene is the organizing secretary. We have the first deputy organizing secretary, Mr. Patrick Osejima. There he comes. Then we have the financial auditor. In the person of Mr. Michael Poku Mabwa. That is him. Then we have the head of media and web administration. Mr. Kwame Afre. Then we have the welfare chairman in the person of Nana Opon Chemate. Then we have the deputy welfare chairperson in the person of Nana Akuya Osua Frimpong. She is taking care of our welfare at the kitchen. And then we have a representative of Asanteman Union to Ghana Union. MP. In the person of Mr. Kwame Ata Owusu. One Asanteman Creole and the Ghana Union, or they are no now to the good to the echo with Nanano, a popular Madame. Okay, please. We also have the welfare committee members.
welfare committee members. Mr. Justice Boama. Justice Boama. And then we also have Mrs. Ajua Ofuluwan Kansa. Yemi aba Ajua Ofuluwan Kansa. Owura yere Ajua Ofuluwan Kansa. So she's also very busy at the kitchen. So, ladies and gentlemen, these are the executives of Asanteman. Nana Jesse Simplibu, Nana Noche, and then Nana Penifo. Penifo. What power? Someone, Nana, Emperor, Mama Somo. Now, Suma Santeman, and the General Wendy. Now, media, in Casama, Casa question. As we lecture the Nanoma, Ogunifa, some of Wama, Finland, as a folk who are possible. True, more executive free, and a cool Simona Super. Nani Yomope, Omo Aye, Amamre, Samamreno, Okoso, na ye Chimali and Anamo, the Bimunse. Ye kana fona sasa Asanteman no mamre bi o we kro mo ko no ko so a sika sen sika be ko lu no mangina no ona isimu na so ti nesa mo anse madawo ma unta na na hima ene ahima fo ne ahifrochi na enkabu mu enye ekro ba ko en ba se ezebe fu yɛnkɔ ɛna mode mu di ayɛ no nkɔ ɛtaa hapɛ mmerɛ biara wɔ mfuro bebree so nti buo no a wɔde bɛma nana ɛna ahemmaa ne ahemfo ne ahemmaa no ɛno na wɔn nso de buo ɛma wɔn ama ekuo no ɛkɔ so nti na ɛsrɛ mu asɛ madaroma wɔmfa no korɛ ɛne buo ɛma yɛn a wɔn so yɛ amammerɛ a ɛfra sɛ culture no na ɛkɔ so emu ne bɛka twa sɛ wɔma nyame suro ɛma mu mu ɛmoma ekuo no mo de mu da mu ase. To work hard and to give all necessary support to the chiefs who are the custodian of our culture. And above all, to show respect to the leaders.
Abisafoɔ na wɔn ne mpanyinfoɔ ahyia ɛbɛrɛ a yɛaduri nyame adɔ ma deɛ ɔde abɛduru nie ɛyɛ kurowura Asanteman kuo hene mpanyinfoɔ se aboa biara dɔre nsaade a osua aboa prɛko prɛko akyi aboa biara ne hɔ bio wɔhe pɔn no bɛrɛ na wɔn ma no wɔn ma yɛ dii na na si bibi kyerɛ yɛn ɛkɔma si pirimu brɛtɔ nana etua ne nana kasa Asanteman, Kosovo, Asanteman, Kosovo, Asanteman, Kosovo, Nana Kofi Anoche Bresiama, Asante for him, Toronto. We are him a queer just and so Asanteman Bunny for where? Get to Yadi, Nanakasa, get to Yadi, the Slamo. Yame Asofo Abishia Fonina Mosha Omo free baby a free Ghana, Sweden, Germany, and Graho Donina, Ebaha, and there any Jida, Emma me. Where? Emma also. Where? Emma me. Nanakasa. Asanteman. Emma me so. Emma be her. Ni GSM so Emma. Where? And then also who should be. Where? Who should be. Na who fe be. When me na be ya. What ya? And then da Asanteman. Ghana man for na ya waha. Kora. Ye hwe sa di we bi. Binsi ha where na ne dikan where eya adisiade kase where ema me no nyina where menka Asanteman abakosem where ntua mo aso where moatia abre na ne tofa ne se eye opanyin kabranya ma a ene odaso ye abusia panyin eno son Asanteman ho daye onhwe Asanteman enkabo mu where sebe emum na so daye pa o de che ni tiri where we yi kire nya no son ama o maka no ma na ye wotwe na meka se o Asanteman asate wura no kura okasa o mte Asanteman na Asanteman aya Asanteman ya na meka sa ye tie o minu nyina ye hwe bie ayen fumienu na aba omoko said you win no we are bema be ye bi no me ni nyina kura kasa so omoko na obi so beto aso maba e ba beto aso na adia me de hyase aye aseda se munya agide wo mu na mo di misi so me me dia Asanteman nim ye mfa Asanteman e fata na kasa ukura no enko nanim enko so munya ma dem ba ya se ba ko for redu a ego ba ko for ensu nyame ni kura no enoti na me pa ma pamfofo kura o ka wati na kasa o me ka me ho be tiao kura mi sum Asanteman ti nana no himafo me da mo ase se mo tie na sopam na mo giye na mo no nyina ye beso na mafutu a me de ekoma mo ni no muntumi afu kura no na sebe wotete aduane bone e ma yefuna wodi ho chia me Asanteman wura kasa panifo Asanteman me koyie e menemo ye no som nye Asanteman na beso me ye me botaye
Medaye ba medibedi Asanteman nim ba mentumi keka de America ne se ba enkabo mu ba medaye nyina ne enkabo mu ba ye na o se tutu odi kan ba Asanteman be ya Asanteman ba nyina enkabo mu ba enkabo mu afra Asanteman Owurade kasa na konfronati a obeboa ye ma Asanteman ya Asanteman Owurade kasa no Asanteman kro e wa ha esu hu se na kasa Asanteman be ko so a na kasa Asanteman ko a enu ti ne ya to yensa fra obi a ye oni pa bebre wo ko no mu a 7 pedesa omunya Asantefo na kasa so mpahema ba ko a ye ka omudo so me wo omudi e kire se ye nyina ye mra na ye mesom Asanteman ba ewiase 7 pedesa ukro osika wetimesida Owurade okasa o kasa o na ja sese premo okasa no okasa obi ankasa edinia yedi Owurade no Asanteman wura na kasa o ma tiaw ukra osika obetimenya uka na wadem nemu enindie die sika ntimento ha ane eya wiase ade a ye se mfie bebre wo ho ansa Owurade no undi oka na kasa yetiaw ade a ye se sika wo ho ansa ne enya die se ya do ko school pomo no na wa prepa mfie bebre ba nenso uwa odi ni nyina akọ umfanya sase so edan a unya sika siye obi befa odi che yo wan fan jo ubenya obi amanafa ba nemo wonim tie odi ko dabi eno ti na Asanteman eto yensa fra obi bia wo ha ba momo bo Asanteman de nyame dia dom no monfa medum Asanteman ba amamra de chere ho se bin pege se nya bosonsem amamra so ni mo nya tutu na se dabi na kasa munyina mo beka ya ho ba asofo enim se yewra every bonsa yewra kasa mo fa mo nim dia mo nya mo beta Owurade no kasa no na kasa yetio mo ko sku akọ achiri mo wonim die yewra mo fa dia mo Asanteman Owurade no na Asanteman enye dia bon kwa na ye pe ya ba yensu ye obi a yetio na dia drei meda ipa ebi no as se o ka ho bi ene na ye hu de ekoso ba manu entimi emeto Abraham na o wase na ye frame ekoba na onye bi ka se ekoba o Asanteman yi ba ise ai ba asmin so Asanteman yi ba Owurade akunya na akoto no ba kone ko pribi ba ye de ma wasum ba e ho aduma yes so onya Asanteman ni enso no Asanteman ho do ba e da safu na me ensra ba mai ba na kasa Owurade kasa kosa Asanteman mu ba na kasa yetio kosa Asanteman mu a Asanteman betumpo yetio na ubenya dom aduwani yetio ubenya dom aduwachi yetio da enini yetio ko ba desi Asanteman ewo oman yibu sebi enya bosonsem e dia nyane ma wo a transo na mi se obetima boa nyame ka wo ho ba na kasa ba yetio Reverend yabo asiri yetio na me da wasi yetio na Owurade no okasa obi yedi na kasa yetio kasa me boba yenwie na baako a etwa toro a me de ka mo ne se kwaku
Kɔ na metaa w'akyi. Baabi a wobɛkɔ biara metaa w'akyi. Ɔfa wotaa m'akyi sɛn. Wonka Asanteman ho na wotaa m'akyi sɛn. Wɔsɛ wodeɛ me se kɔgye akonnwa no. Kɔ na wokɔ a metaa w'akyi. Na mentaa w'akyi kwa. Baabi a bɛwura bia mɛwura. Na me sɛ ɔfa ɛne me wɔ Asanteman wɔsɛ me so mɛwura hɔ. Ɛne ɔfa ɔsɛ wusu a wɔte hɔ. Ɛnnɛ ɔyɛ Asanteman ni. Ɔfa meda wase. Saa na meda mu nyinaa wase. Obi bia wɔ ha bi aka ho bi. Ɛne nnɛ mete deɛ metie. Da yɛ so a meka yɛn ne sɛ ɛporo yɛn. Yɛnya koro a Asanteman bɛtumi akɔ n'anim paa. Na ɛporo no so sɛbe wobɔ dam a wode firi fie. Nti mede firi me fie ɛyɛ Asanteman. Obi bia na ɔwɔ Asanteman mu a wate ada metu ho anamɔn. Matu bi so ho anamɔn. Ɛnɛ ɛne ɛgya obumu sanka a ɔte hɔ yi. Ɔka nipa wɔtwe a wɔde Asanteman baeɛ. Tu anamɔn ɛne nnɛ ɔka yɛ ho a ɔte ha yi. Menim sɛ yɛmfiri ankɔrɔ yɛ Asanteman ni. Agya boku aminhyia. Mefiri fie a na mekɔ ekuokuo aka. Ɛyɛ nana asafagye agya ne mboaten. Mmaa do te akonnwa so. Na ne dayɛ ti bupo nyinaa ne sɛ ɔbɛkeka kuo nyinaa ya bom. Na ahemfo ɛnyɛ kuo a ɔmbɛtumi ahyia no wɔde nsawosoɔ na ɛsɛre fofie antoata na wato apom so. Ayade pa mɛtoa so. Mɛhwɛ sɛ ahemfo nyinaa yɛbɛka bom, ahemafo nyinaa yɛbɛka bom. Ni ahwehwɛ Ghana amammerɛ ɛwɔ ɔman yi mu. Ni ahwehwɛ sɛ Asante amammerɛ, Broni ahafa amammerɛ, amammerɛ wɔ baabi a ɛbɛtu mpɔn. Na sɛbi yɛwɔ baabi a yɛfiri. Ɔsɛ hɔ ɛne yɛkɔ. Ama bia ni hɔ a owu a ɛtakra ɛnka so. Nana Anɔkye Besiama Ɔba Ahema ɛne mpanimfoɔ asɔfoɔ Ghanafoɔ ɛbaeɛ Germanyfoɔ askuulfoɔ ne adɔfoɔ nyinaa meda mu nyinaa mo ase mo mɛka Asanteman ho Asanteman ntumpo na Asanteman ɛwɔ ade pa ɛma obiara meda mu nyinaa ase. Bonikasa. Nana Jesse, in his speech, thank everybody who is here. Those from Finland, those came from Sweden, Canada, Germany, and all other places. Nana Jesse considers it an honor. The first time such an occasion is being observed among people of Ashanti origin in Finland. Nana Jesse also said that it was a vision and dream of the head of Asanteman, Nana Kwabena Nyama, that has brought this union into existence. He also reiterated that the association had had two past kings in the persons of Otumfo Kwakutabi and Anasa for unity of purpose, because he believes that our strength lies in our collectivity. Nana Jesse also mentioned that the association, though is for Asantes who live in Finland, the association welcomes anybody who shares in the aspiration of the association. And as a result, we have people from other ethnic backgrounds who are also members
the association, and therefore you are all welcome to join the association, including our Finnish friends.